Momrana meti me nsem. Montie me na mbenya nkwa. Monhwehwe Awurade bra wo ma mo hunu no. Momfrɛ no ebra oben no. Ma bonefo onane nakwanya na ahantamfo enane won adweninya. Na monsane mmra Awurade nkyɛn na ne yɛmbe hyehye no ama wo. Na ne fefre a odi be free dos. Na odi anigye be kofi. Na odi asomdue akɔ won kwai. So bijo atade enkata so a fa de hyase no so ka ne ho so bi sra wade a mane bi de so bi sisi uju wade a wodi emisa ne bio na de mo pasa afoforo ye ma mo no eya mo so munya saa ma won ese won ko na nyo nyam sam Adeɛ ya sano Petro ka sɛ Owura jankrofo no kwan na monko nkura animfo a atwa ye ho ahyia no na monko pe biribi ndi babi a ye wei ɛyɛ sere so sisa o sisarada oyunyamia o badayo na yebuye doso oyunyamia mo amon pe bibi ma wo muni de ye wonyina ne pa no num ene mpata mienu Yesu besho obeka samadina din oyunyamia Inshani wa Awurade Nyankopɔn abɔde nyina henene wo na ma aduane fra asase mu oyo nyamia yawa wansel Idi awon wansel pa ni ko ya kan oyo nyamia
nyamia ni hu yehu on sisa rada oyo nyamia oh badayo na yehu yedoso oyo nyamia on sa churada obesho Yesu besho obeka samadina na mumu hwan eno ye eja na ne babisa na pata obemma no ana obisa no kosia na obemma no nyina nkyere na mo amoya debon ye fumpo munim se mode nipa ema mo ma emprahin ena mo soro eja no omfa honkronkron ema wona obisa no Oyo nyamia Oyo nyamia Oyo nyamia Meyi waye radi Wadumuti Meyi waye Meyi Nabi beba anka mbepese mbehunu onipa ba no namu ba kumpo nanso munhunu na sade ayira mo ti osoro ase fa hyeren kopon ba bi no saa so no onipa ba no beye woni mremu nanso ka so obehunu amane pi ne meyi epono ansa give you all the glory. Niawaya mami dosu. Adinjine. Manonju linka miwe. Nei waye. Ebrati. Nkwaje abafie yi mu ne. Efiri saa onipa yi so ya Abraham ba. Onipa ba no ba se obehwehwe na wagide ayira. Simon, hwe. Obonsoma sezen ko beso mu nyina hwe. Na wapam so sade okuani yi ntete efiri abromu no. Nanso masrama Simon se wugidie nwuo. Na se da chi wugina wa hye onuanom nso den. Awurade. Why crowd se me no be kwa afiase. Na me no wawu. Me ka kire Petro. Enne ansa na akokọ bebon no. Na wasan ne mprensa so se wunime. Jesus moja moja koko she waka ye baba chire yen
Diana, Nana, you share. What about you? Na be ma Yesu kan Yesu ho. Oba, nim ne wo kan kra. Mi hu se o kan wo ho. Why am I be? She says, Bojo. Oh. Boja Coco. Sadia Wuti. She will carry. Yes, woman, who remove Obacho. Once now come on. Debio, ben can Jesus Moja. Moja Coco. She will carry. Akinye bia ni hu se da be mai kan Yesu ho efi se ono so ye Galileani Free hokwai. Jawasem. Nim ne wo kan ho asem no kra. Yesu dane nani na wɔhwɛ Petro. Afei Petro kae deɛ Yesu kafa ne ho no sɛ ansa na akokɔ bɛbɔn no na wapa me mprɛnsa.